shira won tin ani shira say ebre so wasan e do kasamfoni na to ha na wo hwe erade nya wo kase pa na wonyu free adomo enfa enkwadomo say yesan hye mu biom erade shira say wo do bre amaye mesra wo say enyi wo fidie ne mfiri ha ekosi say kasa yi be kwawiye ana say enne de enti amenim so wo hu me pene wa hu ni pa wo ne ni be de hye mu ana say wo betene ne no wa hu no dada aha it is ansana ye be kwa ne nchen be kwa kubisa no de enti ene ye baye ana say de enti awasim kunwa no medical da asafo na cha kwan toto adwama wo say asafo ya wo hu ye yi din a ye de fra asafo ne nyina Jesus in Charge Prayer Ministry and I mean Propheterss Faustina Okyere maame ba ko pe na da so Sofia no I mean so ayina ma ewiase nyina na ye ka nsem so person do so kote nsem na biewa dwemu dia ene mesoro emese no tan bia tie no na be biewa dwemu ne kyerɛkyerɛ bia dwemu o kansam so ama ye ni da so peli da ho so a ene bo modern asabre ne nyina wo be follow no na wo be tie ne nsem wa dwemu be da ho na erade so be san fa so so ama wa ye hira bebre enti do yi mo no ne na san die hye mo bi wasafo no open a chat kwan ya be bia wo be hu maame headquarters eya sante acham agogo e ho ne headquarters open hu maame wo be hu no ho enti mesrew omodin a ne tutu anamo na be hia no enkran so ama sama de brogo no ye brada bia enkran de ama sama de brogo no e na ba ne betudwa na direction no de bia make bia na one front one time what the talk na makanwi na wa frɛ no na wotie direction no saa so na yentu fa na nkokuma senso eye bu akwa akuru pon efia de bia oni nyame ma de hye wo oni fia de bi wo ho a onko o se eduma nyame de ma no ti abrade bi nya na sade se nyame ma ye kra do so mo behwe nyame akyi kwa no ono so no ngo ku ni pu fia de bia no u be hia no ewo bu akwa akuru pon o se me kwa sorry junction yesi wa sorry dan na wa buram fefefe na ra na mo so akasa ohun san so na se abrochirefo no nya izi enkom hye ye adwuma nyame ye adwuma wo de me se connect wo nua bi no me kan kire wo se no be frɛ no ni media wa bisa se wo asme se wo kro we so nyame se se na ekoso wo de connect no na wo ba be dia dance ya de a kire wo enti me sere connect wo bi ma obi na nyame mfa ne difo ne maame ha preko pe ye bremu maame one na rade mfa so fa ogie ene fa hodi emfa maye but of number no to jama brother rich na enko ehuma no 0249 327785 0249 327785 059 554 5561 059 554 5561 okay nyame di phone number no tell wo TV na se no maame one number no enti misro kame wona me no nyina nko na yenkoma na kwaba kame ho na nyina yenkoma na kwaba na de rade wo e de mai no safa so e de mai se de dane bre nyina no fa so de mai wasanfa eso ye honhom maame Sofo maame asumdwe enkan so na mpom ti sen erade adom erade ase enen so erade dia chaye asiesie ne da dia mai ena wo man so ay kra no betie wo ti wada wo ma ene na erade de fa so dia ma ye di kan me da erade ase na me da watiefu nyina ase se de bi o mo hwe yen na o mo tie yen na o mo search ye YouTube, Facebook, TikTok baby a Propheterss Faustina Okyere oba YouTube, TikTok follow maame na be yen hira na tie nsempa na erade be ma wa yen hira nsem so maame nsem de e kan de wonim nye ni panya ne nsem eti honhom maame no kire honhom mo sukwa amado honhom nyini amanyini ene honhom nnwuma awurade de me ye manko nyame ma enya wogie ni solution ni problem e ha wede ni pebia so wodi to na mo bedru manim awurade be fa me so na wa solve sa problem na ma no ti na dodo ne bom mransa honhom maame na awurade didi na ti se honhom maame ye den amma me se me nye honhom num anwuma
enti anopa is habre ya wo hwe me na wutie ye me di Propheterss Faustina Okyere awurade ma to Asafo Jesus in charge prayer ministry ano asafo na akese power santi achima gogo se na me ba ne kan no ho de prayer camp kese Accra Ebenada Kumasi efia dabu akwakurupom na ye ni nyame mahia ena me topic no eye tore ensam miensa akwantusem adumasem bambo na mbekasa fa ho so fa ma me se nipa nya wiase ne manyina no ni bambo a onye save bambo ye mu ahodo bebre ana sole kura ye demu no ye wo bambo na ahodo ewa sore ye demu etienne na mekasa fam na me brain strength na me mantie me no mo fa numbers na no mo follow me no mo hwehwe me no mo hwe me TikTok Facebook ba bia me di Propheterss Faustina Okyere ba Propheterss Faustina Okyere eno ano bebo honhom maame no a Propheterss Faustina obewe pie so wo Propheterss Faustina Okyere TikTok obenyame aha YouTube Propheterss Faustina Okyere eti ba bia obebo bia enne sa na ma we na mbekasa fa ho enti akwantusem yade asof Maame Esi nkofo pa akwantusem adumasem ena bambo ene matare ne mbekasa fa ho yo ye honhom maame ye da se baba ye ne topic no se e tre no na ne brain so enti obebon pa amai enti Mr. Osidi edi kan no ya akwantusem ena de toso ye adumasem de toso biemu ye bambo so ho ya bebre ensa fa wo nyina hia bambo enti ye bekọ no na wabie mu akosakosamu ama men atiase wonso awhwe wonso atiase enti je na ba na yenza ko no me bi nsem no mai bo na ba 059 554 5561 059 554 5561 0249 327785 0249 327785 yo ye besan ya ko ye honhom ma menchen biom o si follow no Facebook TikTok ni nyina no obo a o si Propheterss Faustina Okyere Propheterss Faustina Okyere okay obi dinane nsam no de bebre den egu ho obeti na wanam so ayenhyira so enti wadaro ma ye honhom ma me san ba o no so topic ne yetre ti wadaro ma de ne ebedi kan koso de ebedi kan koso no eya adumasem ne di kan adumasem okay aduma ye ye no so fa ma me binu abre waduma mu obi nya kwadfo okay wo ye fuo obi nso di aban sika okay a wo ye aban aduma so hu ne ho ano abrabo na biti no abrabo ni twa ne ma afi de bia na ne ho kyere de bia no ogilo so fa ma me obi wonnim totoye pa ba spiritual ahom bone kutia ye adwuma ne yesika sempapa e wo honhom okay ebi mu tua honhom to ebi mu tua tas so atiase e wo spiritual mu gigi wo mu oboto na ma ne papa de na kogya bosom bi eti amamara ye nyama no nti om gine sika wo honhom so obi ya ba adwuma so e ka atwa ne ho ahia loans bosom maame fo na omuchi do omagya no omuwu na omkwa sacrifice bi mu omu ye adwuma no na bosom ne gi omu sika edi tua sa sacrifice ne ka enti nipa bebre tu na moba manimu a no mo hwe na ye adwuma sem a ye basaje nsarape omu hu do omo nyomo ho a wo bekom na dodo na ye sa ye dina ko maame dini ko gya abosom oni ko gya nsuo bi wanche ne wawuo ene wo sa ye sacrifice maame mpanifo no mo ko gya sa afi bi omo ko ya mamre enti woni wo be obi an ko ya mamre enti na tumi na so da bedi ne ma na adwuma chi na hante wo mo hante omu sikasam hante omu nhira hante omu adwuma sam wo bobra na enye wo ye galamse wo hu ne ho ano wo ton ade wo hu ne ho ano wo ya ban adwuma hu ne ho ano sika to ne sam na hye eka ahokyere wo how honhom ne attack obu onso sika no beton ne ma ne pa of maame ne nso enu anwumre no na hwe nkuta no obetete ne mane sika na sa enti wo hu ne ho ano wa brabom ene na awurade ama me hu tuma me hu soresin ena me transna ma hwe sa nyame ma no omo asa ne ma na ginsamu endua wo di obi no aduane ton ekatwa ne ho ahia wobi ton bibi wo hu ne ho ano wobi ye Maame ni wonya dwuma wobi ye plumber wonya dwuma obi ye carpenter wonya dwuma obi ye welder wonya ni dwuma obi ye grass wonya dwuma okoye estimate emfa dwuma ma no obi ye tala wonya dwuma
da dia mo bi foforo ntia ne mani nyina ye spiritual to me bi tata akire etu be kwakọ estimate be num adwan ba kwa na obenya ye mfa de aka ma ye hwe so hwe afom se esu ntimi nye ne de mo bi foforo nkatani mu bi so timi di sa adwuma ni nyina enti wo mo a tala unya adwuma nye wo hwe adwuma na wie plumber unya adwuma nye weather unya adwuma nye grass unya adwuma nye wo kwa ye estimate ye mfa adwuma ne ma me to me sa fresh hafo ni nyina wo bibiela wo adwuma no aka achi wo adwuma ni ntimi mpeja bra na rade fami so enhwa de kodi a ekoso wo honhom obi biara wadwuma na kachi bra na wo hwa de kodi a ekoso wo honhom na wonya ho adwuma enfama enti wada wo honhom maybe sa wo zamba ho mienu bi mra ko so bra ni so ana ya koto ko na bi bisa sa de wo kase bo ho na wo maame na bia koja na wo maame na wu na wankyere mu ankyere ne ba no te ne ba na adwuma bi a na zo e de enti na ma wo mo beti sesika no se maame no wo kobosom ho ha me ma sole fie ha crash of maame se wo ba ne nyame ye bibi ma nyame ye ne ma bibiri ma nkofo bibiri o ye ne ma ne ma wo wie na wo hyebo na wo amfa ama oba beji au o ba beji papa we do na mo e baby say na o ba beji say o so kwa be so na be fa so e ko be fa so ba beji ne set of maame o ba wa brabom Obansa wo niema be ye bisi basa. So what ya so be share bon wantwia. Waye. Anu obansa no oda ho adi ye so kire me se. Ade ne nipa ne be share bon man bi ba ha na opakwantu. Opakwantu ewo US. Wa try Canada wanya, or try Germany wanya. It was ha be ko US no bi de ne ba ha. It oba ne ye niema ne ya pam ne ma ne wie ye no. Eno se na wo chia bre no. Wo share bote se ne wo ko embassy ho. Na ne saka visa na obeba for 30 million. It wo ko embassy ho no. E na ne saka visa because no wa bre to no so benya. It is ne saka visa no be no be ka chem se 30 million wo nya wo twa ticket. It wo ko no kodura 30 million be sende na du busome ba busome mienu first kan ma me da ho na awade be ka kire me sis nipa na wo share bo no wa ya de nti fa ne sika nya den emere no me friend ma anya no wono akasa mu nya daye no wo hono se obi se ada na wo ko share bo no na wuntue sika first kan ko se one first kan ankwa won krata asem be ye den ama first kan ko na ni so te no en wo friend na asem se o mo first kan nya den emra wada wo na ye baby sa say ne msa bosomfo na jaye ka so mo koda aga bo bibi na nyame so na kasa se wade na waya ma wo na be share bonto so utua so atia so na be share bonto so wo de ba e na de nso e bo hye na ya na ya pam me ne awurade kwapam se wo ye ma me a so wo ye apam wo covenant eti awurade me ne wo kwapam se wo ye ma kwantu se ma me a me bo afre 30 million eti covenant de e ya apam se na obi akọ na obi akọ ye for better for worse wontimi nyon kasa wa re no maguno e wo se mo kọ na ba bia mo kọ apam bo mo twetwam na mamre wo ho no mo ye se wate ase eti se me no wagya bia mpana me no twen ende for better for worse bia nim na enya kọ kan tam no e ma busuafo si nkonwa wi me dwuma no kase magyawo ba bia kyekere aboa no e ho ane sana no me di Propheterss Faustina Okyere do nsa honhom maame e de na ekoso wabrabom de na dwuma sama e basa wa honhom wabrabo so tutumi kabra no nyame di fadada ma me ngosra no den a me de bo nyame ma wie ye bremu enti fa me number na etwa go screen ase no na ni mi hia amasama do brogo no benada eni mi hia kuma se bo kokropon kuma si butu of mame kuma si dimnika se butu eni pe bu nkam fa so no e to me safo obi biara Friday wie ni free fie de bie de animu to me kana fa wa me numbers no odi for me ba won chen wo kuma se me ba won chen wo kuma se fa numbers na etwa gu no na ni mi ni hia mu Fanabes na etwa gu na ni hia mu ye hu maame ba che wo ebregu no obi bebi sa se ne maame de ni koja obeda hu se niema we ekoso me ya na se we koto flowers na se we goto we na she gas me talk camera ye gas me to we ye me de na hu se ade we ekoso me maame na de mi koja ade nye ni nya ne bo maame na de koja bo atumi bi eten to obu ani fie je to ofie ho isi a member bi wa kra ho no te bobra obeso da ye bia na oba ne kuro oduru ne kwana no ne age ne to ena me hu se eno na akutia ni sikasa na ye basa etie wabusua no mo gituo wo mu edi se wo ba wo dwuma na wo ton a yento wo ton so na ye wo ka ye ton so ahu sikaso sikato nsem na hye wo koye estimate en fadwuma ne maw abrabo no wo kona wo ba edi se adinsa mu dia maw obi nso se ye free ni nyema kwa ye mu ntwi ebi nso ho sa
ontua obi to na de kura ontua ni nyina ye honhom ade wo so to na ma oba na mehwe ma no so ate ase obu so ne ma no wote ho a obeka te sebi ye nya de papa ene ye ton obi edura no atwam ni nyina so ho wo so to na mo ye de eba yo wasi ni nyina ho wo so to na mo eba na rade fa so no ye wo ba no behu se wo de no wo ma bi ana obi ne ko ja ba bi ana se no me an kasa ne di wachi ana se de wo kan se obi oje ne to ana nyame da ne kire no e bi ne koso na rade fa so no si ano ekwan enfa no wada ma e be ko topic e to so ni no akwantu sam no obi e bisasa akwantu sam no wada ma wo cheche ye mu akakra ma ye mu sa akwantu sam so obi pe kwantu o mla na se e de hu hunchiche mu na akoso de ma ye no akwantu sam of mama one start process e huntimi ntu kwan obo onso kana akwantu na ni ba wonim obutu na mo ba metimi hu sa akwantu no wonim okay obi wa agukrodum ha ya no kwana sin training okay wotena manimo na radical sakwantu na ntu onko ye passport okay okoye passport na me se wonko twa UK for exam because ni obi a wa bruchire wo okotwa UK exams na no pass na de visa man no wa bruchire sisia oh tawo mu ana obi ho timi wa aha obi ho ka na ho ebu aha wonim we no wonim no wonim eti wotena se radical sakwantu na nim eno so woni obi a ho na me se wonko ye passport na di kan eti wo ye passport na me se wonko twa UK for na exams ni obi pass Ocho ya no pass na de visa man no. Wow. And also aba be wale kwado oba na ko. Wow. Sons of Maame. Enti za kwantu samo no de. Mo bu akura so na wo ye processing no. Ohia nya mitu media taje because ni fe ba ifu ma ni tu kwan ne da. Mo bu mo bi so na ko do so tu kwan. E wo mra na me hwe. E kwa ba fa so betu kwan no. On se mamu e bi de ye school. Obu a ne girlfriend mi na ebe fena ko obu okọ vacation obu okọ we eti wo ba na mehu passport ne hia se obeye passport onye passport ma se opa kwantu e wo se wo ye passport ne de ba ene ye begina to atwe kwantu na ba obu wa start processing obu ani kunu ne yire wo ho ye kra emfa obu wa ye falma na sei obu wa wo ye processing ne se school na sei wo ko embassy ni arefiri so no UK wo kwa ye emfa ma no ene ma ye basa wa twa ye contract tra mo ne ho ano sa afọ ne nyina mfa mo passport no muntum de kan fan bra no mfa mehia me wo fie ha last week no be so de abosha wo say 50 million de bre wo esa de saka wo ko sojafo school e wo UK wo de buy wo no wa ya yenye yie wo buy 50 million mo nyina wo so nko medi adanse so wo 50 million de be ja wo say scan passport no saka visa no etimunyi 50 million na mbese ebo no enti niam anyame ya ne kuro agugu kuro dua mu ha no so fo maame eniam anyame je no krofo efre chirichiri ni bencheye adanse enkrofo die ene wo ji aba nipa so nya so fo maame nyame ne tomi no awieye breyi mu nipa tin fom hu nso ma nyame o enipa ntim mu abraba papa enipa ntimi ni no kure se ne ye ti ha dwumadi nyame de ye de ye ntohwe o ye nya za ye na da nipa wa ha afore de oba nyame ka cho se bo afore wo se wo bo afore de ye ukọ bible ni mu a ye nko first quotation am de ma wo no Samuel e papa eye wo hen no nso so na frumu yira ye na frumu yira Samuel wadwuma yira wo sika yira wakwantu ayira ana na kola wato mo nchen eti se o mu maid e ka kire ne se Samuel mini wodifo bi wo ho awodifo no betimi ahwehwe ma aboa na wayira na mamo obi awale ayira obi ku obi agye no twa afiri ne nsam wo hune ku obi agye obi yire wadwuma soma asase yo de obi gye protron yo de obi gye akonwa na yo de obi gye enna to wo mo na aboa ne yira aye no eno osi mo aboa mo ahwehwe mu hunyi wotia difo mako kakaduro gye ne hu hwe yenko wodifo bi efe ne Propheterss Faustina Okyere wa gogo na ho beto na wo Samuel no so ka say na wodifo no a ye kwa no me fa me sapanya dai enko wo eti wo sin na ade no mentimi nya dai enfa me sapanya dai enko eti mo 1 Samuel chapter 9 verse 3 etifa se say Ewrade yi so na so eja kisi funumu eyilai ne papa bo ayira sabe obi awale ayira o obi ku atu afrifie so mama ya na emeja omo mu ku atu afrifie no mo ha hai wo ba bia gine se twi eti afurumu na ayira yanko na kisi ka kire ne ba so se fa so fu imu baako e ka ho na sori ko hwehwe furumu no na okofa Efrem be pono so na wo fa wa kusi se Benjamin asase so na so wa mu wo chia obi ku ida e wakọ sofo and spiritual marriage sofo akwankere mi ku atu afrifie meyire obi age meyire obi frem last week wo TV so obi age ne yire o ya bodam wo so obi age ne wo keep ko so beba wo sofo ma mintimi na mintimi di
a member broken heart on the yesunwa. So we bounce there and totua. Bemanya broken heart will be no soon baba then is one nam the near say ya no ain't ya one broken heart at some miss one la be agenere. Etiana from one year I no share ye. Et you make a cost from a Osofo kakado so for Jane one gusiaga. And no see ye mo yanko. Now so some fun catch them say Nyankopon nipa bi wo kro yi mu o nipa na nim eyenyam de oka nyina bam ma yenko ebia obeka ye kwan hu wo se ade ye hwehwe ye hu yenko Propheterss Faustina Okyere ho wo yonyame difuo bi o wasante achem agogo na Awurade ama ne wosra no odin wo ka Awurade tiri mu pasem no nde do obeka bia nso ye adwuma wo bibia la odne ha obekọ no nsanfo ha ne sanko obi odne amane bekọ ne ncha no nsanfo amane ne sanko obi odne dadwe bekọ ne ncha no nsanfo anko obi odne ade so beba no nsanfo anko obi odne ware se beba no nsanfo anko akwantu sam no nsanfo anko wo bekọ na wo kura mu aye na wo bepa ye no ho asam enti minnim no enti yenko sanya wo hwemi TV so bebre hwe de number mankrofo wo so obi na hwe mo no de number ne maame obi na hwe mi ti mama mi hia okumase obi na hwe mama mi hia won kran mama mi hia prayer camp obi na hwe ye obi na di adanse nyame hira ho amudi adanse mo bua maduma ne ye kese wo nyame ntina ni mu kire mo ate mo spread number no nyame nya wo kese enti obi na di odifo ne ho adanse de kire no yenko na so bisa ne say nso Sofo no say hwe ye kwa de ne ye de bekwa koma oberema no yanko na pa no asa na so bisa ne say sofo no say hwe ye kwa de ne ye de bema akoma berema no na pa no asa wo ya de mu ayede bia ni wa ye de bema Nyankopon nipa no yentimi for yen sapan because of maame yen ton wa yin ton chin ton so ha na nzo ni fa sapan ma because TV ya ti so etweska so what say me fa sa strategy no emfa me ton wa yin ton so entwe me honhom ni tumi na no ode na Awurade ma me no firi na me wo na mu ma fore na wo sa wo body buo nyame adwuma na ye di sigina e ma no ebi akọ na honhom ya bo afore ato so etwetwa so bo sa afore bi ya bo afore ato adwuma no so ya bo afore ato sika no so ya bo afore ato ware no so eti so wa mo sa afore na me yeda na hyema wa enya yie enu ntina afore nde wo ba Nyankopon di fo want to say me koi me di fa me sapan kwa titi asem o enya na asem wo hu eti ana no safore na ye be kwa de be bo no ena ye ntimi hu anen nkrofo nso afa nyansa kwan e de aye wo yire na nchi ni je nani akakaduro ni ensuo ni Yesu moja no apama mo prakope so hu etekiye ekuta ya afore ne de kwade a ka hu hia se be kwa to sa ne ma we nyina because spiritual realm no ya mfiansa pa anya den anko odifo nanim na so bisa say hwe ye kwa de ne de bema ma no na pa no asa wo ya de mu ayeye de bia ni wa ye de bema Nyankopon nipa no na de na ye wo abofo de bua so bi o se hwe mi kura dwete bina abupan nan mu baako na me de bema Nyankopon nipa no na wa kire yen ekwan we go no munye nro mo no bisa hu dabi wasem mi kutasika me de bema nyame nipa no na wa kire yade na no problem no how no edi entina mintimi nwale edi entina mintimi nwo edi entina mintimi ntukwan edi entina me somu ana diegu metalia na wai me chichira na sane me kuma ni ma ba machi makotena broches ma sa betena fie etwe abusia fie ho manso makotena nkra bobra so na ma sa betena minchi makotena broches so na ma ba betena abusia fie me kwa enko ya boma ba me niam ye basa eti ansa na me konya mi nipa ne ho me kura bibi a me de koma no wa kire me wo de Richard to aso say ase akane no Israel se obi ko bisa Nyankopon ho ade a ka se momra ma yenko odihunufo no nchen na de ne wo frɛ no odifo no akane no frɛ no odihunufo ena so ka che na bofra ne se osempa bra ma yenko na okokura Nyankopon nipa no ewo mu no na wo free kro no afro no wo hunu maba wo free abesa ensuo no busa maba ne se odihunufo no ewo ho ana no bua won se odifo na chi odifo na cha kwa wo se utu na ma Osofo maame abroche na wo se utu na ma enkra wo so utu ba bia wo biara wo so na anya bedura santa ma wo so odifo ba Propheterss Faustina Okyere akola kito kadafo signboard kese si kro na tifi wonya dru big board na so nya dru kro me pode odru station go station me ko odifo ba Propheterss Faustina Okyere o kadafo simin ho wesima so dan kakraka obeba benya ba bia da ma ho ato de ohia bia won sabe ka wo hanom eti wo so odi huni ni waba so afri ni kurom bi ko niam na ha no wo hwa wo hu obi etie so Sofo kakaduro so amako waje Yesu moja waje wogire waje wei wo hu no hwe tutu me kare ni Propheterss emra me bons punimpu na Awurade be ma wa yinhira yanko sima me baby a oye baby me de pa because ono go rapoa but bibi to aso ho na me yanko se na bi wona ni mo dru kro no mu a epa wo be hu no ansa na wakọ
sonson bia ho akodi de fi se oman ni di enkosi se obeba na ono na ohyira fodie no so ansa na wona a ohia won no adidi etimu fronko na abre na mo behu no na ofrinko kro no mu na oduru kro no he some of refree any behia won afronko sonson bia odifo enso na ewrade ayi samuel sutreste dakro ansa na so river say ochina sise bre mu mesoma be ma bi afri benjamin asase so aba wo nchen sa na mo simi man Israel so ehene na wono ko nim so be yo dabi akopa bo an keke etipia be pie no niam afoforo be kan Sofo Maame Esi to ye prophetess wo tena so be kan Samuel ha wo nyina de akere wo so what ase eti niam na de ben kwanya mbesa kan de ka ho sa de ka ho de akere wo ye musabusa won samo na wo tena se wura de be ka wa asam na chomi di Propheterss Faustina Okyere dodo ne se honhom maame wo to ye Propheterss Esi no te wo interview no enti wonyame won hira so betu anamo na beba na befa ye numbers no wo wie so ye de bambo ato so ye ka bambo Asofo ye besa da ye bambo ho adwuma pa wo hanom Sofo Maame akwantu sam de ye wo de hwe won krofo yi kasa ne ye nhwe so what ase eti akwantu sam de odofo enkrofo ade akwantu sam aba ha no yenko ne yenko ti adanse a enkrofo di efa akwantu mu yenko tie mra ye mikum Missiano no wa catch me say wa pray akwantu for 25 good years. Nyabotere wa pray akwantu 25 good years. Opeso otu kwan. Emu connection ma for ma di ni sika. Emu me de obekọ sisan udin chasensam ne de bebre. Nti me be hu ha no. E na me catch ni say ondi mechi ne yenye den yembra. Na me ba ha dakro ba akopẹ. And I'm coffee and I'm cody hard dance your train. The second day I may bano, Odi mechi enemy by. Na your bedroom hand say no 2 years. Odi mechi by 2 years. Pe your company and can't me home, I may possess a bit to quite or Mikuno epa went to you. But Jidie, I had the time and no one some man or candy. Jidie, I had the time, people around no muye. One day, ye ba sorry. Tuesday. Na me je bedru ya na me ma me friend say ombra. E no ka se ne so nko twa sorry dan ne wonye den. Enhia me kun so wogidie pa. No je me wo ma me so di. O je nanum nsam nyina so di. E so tu za gidie na na mo no. E no twa dan ne ho hia ye. Ye ba ha Tuesday. Ye kodru fie. Ade chin ye. Pena na konta friend no. No training ye wo so ye. O se kona ko hia ni pasmesi. Okwa ne wo mu bia wo ba be frɛ me na me gina ha enewie ya na me cancel last stop na me dia nmunya or the 1 month 25 years 25 years 1 month or the 1 month pe e ma me kunya na okunu be wura fie ha na ote wo no nyame di for friend se bra na nyame ne makasa se wakwantu no banti wo twa dan ne wo hia ade achi ya no ko ho connection ma 25 years they dosu na be me say they are going to asem cry there e free nani so nenso wenu masem dakro enne o wa approach prayer life so we approach ye the last stop nyame ase me ye juma e discover no me ma e mane asafu yin so aja asafu ya kele bebre na me tina he na wie am say last stop nyame ne wa ya ma me no meni sododo me dawase mini me kunu ye kan yakoma bom ena wie ye se dawase ade awaya man ye ni sodo e bia na obi tie o akwantu sam ya de da nipa koma so ukunu 25 years na woni honhom ma me Propheterss Faustina Okyere bom oni ni bom ni mpu na urade namo ne so je so ne me pe na wo ka kire wo bia wo tie wo pa kwantu aye passport to ate dem na wo kɔ ne refi so no wo kɔ ye mfa visa ma no wa bre bia no so de ye 10 years 5 years enkranhye be na wo di masa ni pana wo no so akwantu sem tam na din senseme nkranhye asema me di masa ni pana omko me kun ti bia ni mu bi no nkranhye asema me ka cho ma ni say wo numbers na e twegu no omfa sa number no no mu ntu gidi anamo no mu mfrɛ na be direct o ama ba no nya me ka cho me say omu ba ni ebefi wenu ma bia obeka trom bia omundi so na kwentio no omubetu amen amen
Yo, nyame ba nyame shira wo so nya abra na uti adanse so wo se da adanse no ko ye no aha se de no wo kan na wo se ekuti bibi ko hu adanse ye no na hu se eye no kre ankasa bro ko si bro ni na kan see and believing enti misra wo fa ye honhom ma me na ba je na ba na ma me na enche bre no aye bre 0249 327785 0249 327785 059 554 5561 yo nyame won shira so gusua ehwe na utie adanse no 20 years do kun na pa kwantru ena ne saka no no Accra branch Accra no mo enti no kwantu sam ko na hawo ye falma wona sei wo ye process na sei na refuse passport ye wu ma wo mele dabi echirenti ya ye nya achesewa enti fa passport na fa bra me mo no so de passport ne baaye e na me hwe niamam awrade aye enso awrade aye eti fa number na etwagu no hia me Kumasi fiada hia me nkran brother bra prayer camp wo ba fa passport ne bra na wo nyame be ye nyame ne difo be difo na wo so wo de adanse be ko nyame hira no kan no ntene mu kire amen nyame be nyame ne difo be ne difo na ye wo ho ma me so akoso aye honhom maame so wo hwe wo nue odi adanse ya no so abrɛ me pa cha wo so abra ma passport no so na frɛ wo maame je direction bra na nkyɛn a wo so ba be di adanse se de obi so ye ne die no wono ara cheche ni nsɛm wo enye se ye sofo keto bi gina wono wo kaka nsɛm kaka bebre so de wo mu se wono a cheche ni nsɛm no mo kyerɛ se anema course no na awrade enam na ba waso na woni ni bompu ni punu wan kono se do ye ni oba ye ni so ba on kono se do ba ni awrade sha na mtina ni mkyerɛ wo na omi osoro enfama mi anem di dwumadi no kya me di en frem Sofo Maame Esi sada se ne Yesu ma e be hia yakra